Mame Mao Akwaba and Foumbra Ghana SM TVGH so what friend me Adjoa Sechi. Abu Kene Japan. Any team should be president. Did you know that Honorable Kennedy Japan, he doesn't have it in mind to become president? I also follow na akeka new room. It is the pastor that has mentioned it to involve him into it. Me say me wo air. I am telling you emphatically, I'm on air. Me say opa obi pa ofa menum asem ko bonche honorable. Ono abeka no kra obeka. Any Kene Japan team say daachi. Obeye president. Mum I also follow na kan ni wo tie. Say yes, obey na afi do ne ho akwaye den. Akosochiem. Ni team. He never had it in mind. Say na e woni team dabi ebre bi yetwa mu say obedi president ya. Ekanyema bebre wo ho no man ka wanye. Yes. Me say. Me say na bebre ko wanye. Yes. Efia so asne ga mo ntokwa ne me de me wo bi ne me de nyina kwakọ nsoso. Woni mi say enen de nyina ebi da so take no so wonka. Yes. Oh, anything that go for be talking about one day. Because of president now one paid no. What it you but why it the president to why it me make mo fa mo nsem hunu free GS office wo mesin ko fie na mo ne e ba mo so kura ne di we di ese nketoa mo nya hunu hwe ada ya yentua moka mo teacherfo mesi mu nya hunu hwe mesi nya me betua ye ne ye nananom ne ye yemu mma esoka e wokuro we mu me na me ka kire mo ma hye oman enkom ato ho enuru fie nan ento sene enkosi fie nan kuro we mu wona e betwa adwo no e doso chen wona e besere me na me ka nyame so ne kuro kire wo yati kuro we mu sabi ye mu bi se ye nsua nyansa ye nya hunu hwe o Debbie, ye young hunu ye nuanuma teacherfo a mo GS headquarters adaya ye ntuamoka mo mesene ko fie wate mo mesene na wona asabi ya gini pa nkwankora ye nya ne omo pema omo nya mo mfa mo nsem hunu mesene ko fie na mo nkohwe mo yire na mo kunum ne mo ma yensu so ni pasu okurum ha bi moti ha 2008 ediko wie 2016 munuan mu bia na esu ebra ni ye di dan no otrasa koma slekwenfo ma na munuan mu usu wo mo aye adwuma mfie nu mfie miensa ni mfie nan entua omoka muti krowe mu mu nyina mu hunu bi anesefo na mu okrowe mu nesefo na aye adwuma ye ntua omoka na mu nyina mo ye dansefo na yade bia ni wiase na okun bia nsi wiase sa abere na nipa ye adwuma kuroi mu aban adwuma efu a nesu enkwada na awie suku e wose ye fa o adwuma kuroi mu a ne ye de embagu ase ho ago ato o mo so ye nyina ne ye wokurom ha ene ye si ensua nyansa ade ya ye ntui amoka munya nhunu hwe mempai bone se akon besisi amaman so na ne ye to akufu ado aban beresu no esi ye no ebi besi mahama abere yi so na mu besua nyansa mu besua nyansa minim ne ye amukosua entity ya amukogi a ye ha ye ho sore enwane ye mma no mahomache se omuma mesua de mo minim entity ya ambesua masan de aban we yaba ya sesansa ntwerofo ne etumfu tuogu mani ne egu akufu ado ho fi poto kire mukuro mu ana mo de dwondroma ne mahama aba mommo mpae akufu ado no ofisa ba omia na eba na obo asika no gu ho ena o ma beto ne yaso bi agu ka mu ne ye che ene yedi bi di nkwase asem ne de omudi ni nyina awi a mema mu mfie mienu de be si wo kuro we mu no dwondroma ne mahama mesi wo a wudi dollar ho dwa ena ya nkasa ye nua ba ayi kan ye no kopesika ne tobi gu ho dwondroma ne mahama wie na dollar ne number 40 cedis kuro yi mu obakasa kwa kuye bo amekan obakasa mekan ni ye betu ye kuro we mu no market on the wall ni ye betu ye no enya bi ni ye huni ni ye mo ye de mo goro ayi ente ni ye betu ye kuro we mu no ye nyina ye behu jimi na ma sabi Israel fo koto amro no ma binidiye Nyankopon hu o mo no se mo ye boni ayefo nkwase yafo mo memma kompa kom ye funu kuro kom e beba abetomo so mo jimi dodo
Omaya no mu ye nyame ani wi akire no na wo mu karisika kotom roma bini edi ebi na beba yesu kuro yimu yesi yagimi na egu ya yesi yagimi ye pedachi ame ye nana anom ni nkirima ono John Dramani Mahama na wo pe ne yeto wo pe no wakatua eyeto na John Dramani Mahama akoda adwene wo wakatua ho usu akire hwan Haruna Idris na usu akire no Haruna Idris na usu akire no mesi wo ma batu sika ya to gold wagu ho eno o ma batu no obi ade ne nsa abom edibie munya abotre enkosi se mfie mienu no ye wo krom ha mo baba betu mebo amame mo de mebo bebre me mesi ma hye oman yi ho nkomo ato ho akon so de yemigusu bo mpa ye se tuntwa e wo ha because ye pese ye hunu different between Akufo-Addo aban bone na entokwa ne akon si oman so otua teacher foka anese foka ye hu demonstration kuro yi mu a ye painting ne black kire Ghana for so ye nipa bone for no ai aban na wo ma ye hu sabi kuaye so mfaso no mutimi to kokoo mu NDC aban me se yasi ye nyansafo ne egu kuro yi mu ye behunu bi ye bebia ye di just 50 cedis na ne to kokoo mu ye nyina ye ti kuro mu ha akuafo ne Akufo-Addo ye maamo ye hu no mo be hata mu kokoo no ebe wo mo be sisasi wo mo di betwi moko na adi mo eya mo se me di agoro me se nkomhye na me hye mu kuro yi mu kokoo no be wo amomo sisasi wo mo di betwi nkontomire abomu na adi mo wo kuro yi mu munya hunu hwe mo di amon fansa ba bi enzo nka ye nya nuru ba bi a abusumi nsia anasifo sese abusumi nsia atichafo sese munya hunu hwe mo akatua ene mo allowance ya mu hia na ade na enye to ai na ba ye dadwene ada NDC aban so me se enye to mu nua no mu su ane ye ntua o mo ka no sa tam ne ye karisika di dan no otrasako ma ahawefo musimu nsu ya nyansa na mu nua no mu bia kira ade aye adwuma e wo hospital emfie 9 emfie num ne me yansa so na omakatua kam kuro yi mu na okonsi kuro yi mu na akonsi amaman so na o musu na mo de mu fi se mo nyanafo mu fi se mo nyanafo e na dollar e na mo hu na esere munya hunu hwe munya abotere na me bompae mi gusu bo Nyankopon pae sa akon ne no ma ekoso amaman so no o ma no nkoso a onfa bebere meka ho kuro yi mu na nipa hunu sabi Akufo-Addo abambone ne so mfaso yero si edun katia kasa na se wunyina ne se 1 cedi taxi a yero John Dramani Mahama e de ato fuel 1 liter so a driver for esu kuro mu ha no John Dramani Mahama enyi sika ne ntuni boto samoya ma adwene se sabi mumu bi mu baba be kasa se akwada a wo sua se de esi nante a yenso ye beye ya adwene se nkwada a ye sua wea ne yayi mu ano yewura asi edun katia Akufo-Addo taxi ya ode 2 yi levi so no